Arafo ya mama kwa ba na yemfa momre NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO isane ne badwemba ene enye asem keto akra se wo hwe mfonyini a etwagu ya wei eye Ghanafo mabi ntitiro Asanteman emabi a wonma akwakopie mu ewo amanone na wonmu di wonmu nkwi America memu na enye asem keto a ne edwabo isenti a akwakoba ne saa ne nyina he ne nesi okrowie eno obrare ngumaso Otumfuo Otumfuo Osei Tutu Dr. Raise the power to Asanteman a manuguso na berema ba wayiniti a wo bedwabo no ase a enye asem keto akra na eneye sedi Asante ne amamre ene ho amane esi etie no wo de mame nkyere Otumfuo first ane ho fama no anase ne ntoma no yenchi mu kakra na afei yenko yenim sene sa wo hwe Otumfuo a ni kenta efra no a nyentuma proje sikadwa kofi eno ene dem no ti wa wu sikadwa kofi bia no eno ne da Otumfuo ne ntoma no emu ayanyo no kama sika kokko ahosuo no habamunu wom afeye ko jan wom ene tuntum enso ene ne manya asem ketwa we ye Ghanafo mba bia worufri Asante mantem ha se ne medical kano no US ye wonom ena abodwa data ne nam so ama Otumfuo edi nani achimu hoi na ene Asante amamre ene Asante abakwasem ne ye kire ewa akwase broni ni kroma ma hu sa Asante ewo ade sa wo hwe sede ne yenuanu yi esi afa wonom ho kente ahenema komuade mema emu aba ahema emu ahemfo womo awonum si Asante anemu ewa America memu eni ade womu nyina na atwa ahia enya asem ketwa na kuruwa eni aniwa so hwe 126 Daily Street eno Handi Parker eho ena Otumfuo ebusha ase butu anamoto santren kakra Majesty kalinanti ya infudi nenimu a womo edena ba abetra se ayabodwa tatai enti ene kwasi broni kura ate ase se ohinkase bi okokroko bi obrempon bi osimpiti mprim bi aba be piem ewo ahanom enunti ewo se kromo ye din na womo de ma Asanteman ye na se de ye nyina ye nim no se Otumfuo badwumadie bi asese ya Asante amamre no se de da na di ni no ye ne ye badwumadie na se no ewo se ye mum ye di kan ye na ye bagi akonwa ebetena se sebe Asante hene entwen dom ene twen Asante hene na dom na betwen Asante hene wie no mo betimi atena se ebra wo bete se Otumfuo yiniti ye ne nansi okrowie no obrawie ngumaso na wote sikadwa kofi so eba no na ewo se ne wutie biada oma omuso na odigina wonamro so ede etwen erunti nyam nwanwa se ebra Owari Oru of Owari Nigeria Delta State obabe pie mu mponu no Otumfuo edub se wo chia no osori gya ninam no so onumpa wo mfiri omemu no edan amamre ene amane adi ede kire enunti musori gya mo nam no so kopem se Otumfuo ebeba na obetena se obeba oba betena se na obetimi di asa entwene ketei ni frontom fromi ede adinani magene tata ama waba abetena se awie wotena se wie a akwanya da ho se edoma mo ba ye no a masori gya mo nam no so nyina no mo nso obi afa na konya saa temi na na edu se mo kona mo koma Otumfuo akwa aba se akono ya honwaho se mo kamo se ne hwan se mo di dwumadie na anya obi ase Asanteman nyina awura ede nanim nyam ede aba beta achi ti mo koma na kwa aba amamre ekwan so akwa aba na wie no ansana dwumadie no mo de amane bo ede abo hene ti sa ore a edo na ekoso yi akwa aba no na Ghanafo chese de ade na enwanwan se ye ne ati kroma mpo enim tumani fra enso ye nuanu ya won motu kwanye akopie enkofo kroso yi ye ka obi mfi a wadi wo hono a obi bura duanan obi ye wo no ho a wo ma Ghana hakora ada na enso no memma ntoma won motutu di aguso emma de wo tu aguso ne wo fra no wase ne wo pam na sret ne kaba ni nyina da won ma ye ne sede amamre ne amane ne sepefepe a won mo fra ntoma ya we ne meka se ye ne ye wo fie ye no eye challenge ene wo mato de amaye sanse se wote kroma na onim ntoma fra de a
ene na enyi obi na be ka cha say eye ndiwu e de ma wo na nze wunu ya watu kwa ya kwatena America memu abrochi memu na ye wo obi wo ho na ebinim kwa ye mfinchi e dia na ma fie stetede etimi fan to tugu so etimi fan ntuma ma ema e twa denzingraye na atikroma na onim ye dia na ese waka echi wo mo na ato santene a wo mo de ani die ni buo kwa so e kochie yi ahusu e wa asante hade ye woni na bi e wo ne ye ntuma wodo a efrefra wo mi ye hu asante ahusu ni nyina ye hu ahabammo no gina wo de ma ye kwa ye baabunu ye hu akokosra de gina wo de mesika akọ a ehye ye nsa asemu ma afa ye hu kojan ye gina wo e de ma ye nanano moja a wono bre wono ani na wo de gi Asanteman e de si ho e ma remfi se edru baabi a na wo se ayemfo baasa wo mu di mu e wa Asanteman ha no kumawu adwoso e na afa edumaka ase wo mu de wo mu si ho ya adwobie ya sie bia nim no so ebi di ekon anim ama ya tutuo e de abro no won kasa e ma ni nyina no wo mu de mo jaaje e de si wo de ma Asanteman nti kokko na ejina wo no ejina ho e de ma saade no saa nso na wo ba tuntum na ewo ahosuo no mu no so ejina ho e de ma nipa ewo mu no ya hosuo ye kada ye redie no se de nisu esi etie ewo ehonomo enti eno ena machimi ni nyina bi obehu bi ewo ahanom a enyanwanwa se de odi Asanteman nankasa anim no opemso no ntoma a efira no ahosuo we nyina bi edi atrantwie ewo mu a enye asem koto a ekoba ne se ya eye ahohoaho asanse ye ne ye okroma no mpo ne mu bi enyenya akwanya ema ye ntimi mfa ye nsa ento opemso ne nsem enchea no emire bi sei ka busua kana me ye aduru ho pa nenso ehye se enya amaso sanse suku ane ye kɔ na yi ose dutu ne nya akwanya na nke ye kwa akɔkyea wo hene na enya amaso ekɔ me widie pa sanse a great achievement semme machia opemso nsem enafom sanse nya nipa nyina enenya kwa sebe obi ye ohene mpo wa Asanteman hanom a wonchia ne nsem da enu ntino ye nuanom ye akonya kese a won mani age o de kɔ danim nsa wontimi fansa nkoto nsem ende ye ma akwan sa ade na emom o mo ben na abeben ne saa no mpo no enafom ti wo ben obo mu ase akɔ ha wontuma watia wo mpaboa so na wayo mema no ye mo ya no ema ne de agya ye de na oba akɔ bonu kwa ne ntuma ontino wonum de wonum konsa na emom koto na wabo mu ase na wachia wo hene amana ye fefefe eno na ye hu ne hanoma ekoso kama nti Asante amamre ene ye da na di ewo obi man so abrochimemu a enye asenkoto akoso na fa wani edi NYANSAPO kasamfonyini echi na de YouTube de eni dwuma na amamre se de azika aka no ebi opemso be wura bia no ewo se yenso ye de anu kutwa wisi ehunimi no santam yi ye de kogo pi ho na afi ensem a etwa mentimfi na ebo patabiribe sapo asoche e ka de hye sesu bonto esipuani na no eje saka anwe no edi nyina bebramo sanse efa ye hene ho de a na efa ye ho efa Asanteman ho na fa NYANSAPO ho se fa NYANSAPO ho so de a na ye amamre ene amane atetesem efutusem abakwasem ena afiyi sunsum nsem enu ne eguso aye twa de bremu ewom se maako bi ehyehyehye ntade nenso no yebeja ade amom saa sanse enafo medical akase obi wo kra yewo no okrom ho a ya anwo no Ghana ha o ma na chida into nim baby wo e ma remfi from twene na ye hunu manhia no ebi ena esi ho no mo no a chese da bia Asanteman ewo a ye di enku so hwe baby ya bodwa data yi a okwasemi na akono yie efeyi a chese ene yie no ya dan Asanteman ise de yesu ene ye bai ye no yoye se ni si ye niema ne ya dan na die ewo obi ma so opemso ena ete wo mo na edom no echiachia ne nkakra ye obi a wonum de agya wonum tiye nti wonum nya kwan ede nsa ekoto ensem ene ye wo obi nso a se ya to pempim bi saa udu ano na wakoto boko na wachia no na okọ wanim ewo hodom yewra no yewra ne Asanteman
Asanteman hene Otumfuo Osei Tutu ti anyum krofo no mo nyum bi wo ho moto aya na yem de pa o se amo ene kwachowa mo ni nipa oye omeyi aman mu mose Otumfuo Osei Tutu ene omeyi ewo no ampa ono no ma no eye ne dia se Asanteman kabom nchechiriye no ejira ne so Kenyasi manyene Kenyasi I have origin because from Bruno East also Jebusia said the nama no guso America na ye de bi fifie ekoi se wo hu nipa wo nam dwe mu a wo de guess be seconds ansa na mabonidin wo de hwede ekona na wa wo hwa eye hwan na wo hwa wate asi dwe mu wo de wa aka wonya hu ene eye sanwansa nana sanwansa
king says, her king is like a rock. We can all lean on our great king without... Everything on my left, on my right, with the power of God, all belongs to the king. You have to dance bare-chested in respect of tradition, bare-chested in front of the king. This is Akan Twi Osei. In the olden days, this is what the warriors would dance to swear oath of allegiance before they go to war. Akan Twi, he's asking permission and asking permission from God too, with blessings to His Majesty. Abusiana enono anya asem keto akra asa ani nyina ka mamre ho ne hyemo kena no eno bi na mu se adehye abrempo ahemfo ne bi eda na di ewo edwane mu a won mo wie anesa za media se wo hwa na ese openso amane mu so no no a enye asem keto a ewo hokra nyansapo na oguso a wo hwe na wuti isane ne badwemba ti eguso a mamre ne amane die Isane ne badwemba kwanso na yedi amamu openso amane muso idie na jese Jebusiana enono openso amane muso se wo hwa baafo kentenkrechi na chiamenfo no ebi emu baako enono baafo kentenkrechi ono ena ukurasa kentenkrechi no ono enono openso amane muso enti wa amane muso de na chese ha ena yede mu ba besi asante amamre ne amane nam asaso yade yomu se de sifa ye ho ene ade no ena openso ada roma obeboa amayada na di wa America aburuchimemu no Inti ha ena yedim besi ni amamu nyina mo ene hwe medeni abusua panin Owusu Aduomi
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya